Bomoden. Hwehwɛ nenya ade nyina mu nimdeɛ na ɛbɛboa wo papa. Etama okamo ababeda mase. Let's dive into the Bible. Yensua asɛm no. Twerɛ nsɛm no ka asɛm no tiawa. Ɛno na mene omie no egyina so na yɛdi nkɔmmɔ. Egyina so na yɛdi nkɔmmɔ. For Bible, Hosea chapter 4 verse number 6. Hosea chapter 4 verse number 6. The book of Hosea chapter 4 verse number 6. Hosea chapter 4 verse number 6. Okay, Erade Tiase, obey the amount. Why? Obadokas. Erade beye the amount. Hallelujah. The book of Hosea chapter 4 verse number 6. Or say, Nimdia memai enienti ubitwa wonu ogu. Na wonso wapu nimdia enti mepo se meni mesofo. Owire efiri Awurade Nyankopɔn mmere nti menso mewire ebefiri wo ma. Yefana baako eyeki Hosea chapter 4 verse number 6. Wasinim dia memman enienti obetwa wonu agu. Obetwa wonu agu. Nimdia memman enienti obetwa wonu agu. Knowledge. The lack of knowledge, my people perish. The lack of knowledge, my people perish. Say ye kase nimdia anase knowledge ya. Mami ntwaniti awa se wonye biribi mu ntiase ni suahunu. Tiengumuni. Wonye biribi mu ntiase eni mu suahunu. Na se suahunu no wonya me yehunu sampa ade we di mesuahunu makwadere mu. Madomu suko mehumu nokure eni ni nyina so nyina. Mehunu die tuamu. Hallelujah. Knowledge no ni twide ye ka ne se nimdie ye ka so obi wo nimdie a ene se nipa koro no wanya botere sua wo sua about something wo wontiase ewo eniema bim o wontiase wo eniema bim wo sua hunu wakwadere mu wonim all corners. Enti se ye ka se obi wo pen we hu nimdie a na chese se nipa koro no wo sua pen we hu ade akwakire nyamu ntiase wate ase wonim de yo wonim faso wom wonim disadvantage wom wo sua ho ade eyi kwakire. Enti se kina bi no obi fa pen we be ka kire se pen we yedidi abete anase pen we can say a fork ayetim didi mu a essence yehuna wasua ene do a wado mu suko ene mo ntiase ne nyansa a wahuna fa we hunu nti no obesire ni pakoro obeka che ni pakoro se woboa. Hallelujah. Obeka che ni pakoro se woboa. Obema wahunu se ne wo kan eyenkontompo.
na de wonim de yɛde pen weyo na wonim ne nyina so enim ne so mfa so na wonim disadvantage na wonim bibia fa we ho no asɛm bia obi bɛka fa pen we ho bia no obɛgye adi na ebewi ase no na yɛde nadwene ne nakoma adi agoro enti sɛ eyebu ne ebebu na fa so a yebebu na fa so ni aton pen na ma no sɛ eye fokwa wotim didi emo wotene hwe emo no so ane no emo no atia bi wura wonum ni adada. It in this life obi a woni nimdie bia no epachew afoforo anase yede nadwene edi agoro obi a oni nimdie tio me sei enkomo na me ni wudi ni Kristo mo nkomo kese pa na me ni wudi no obi a woni nimdie yede nadwene di agoro obi a woni nimdie me pachew yede nakoma eto chacha obi a woni nimdie de bia eka na ene ne tie bigina babo so me se me gina me ni wudi nkomo akwachiri odete so apedeta ana sofo me ko cancer ana wanwan ene obeti asisei tie Transam say nimdia me mai enienti. Hosea chapter 4 verse number 6 was nimdia me mai enienti obetwa won magu. For the lack of knowledge my people perish. Nature say abraba ye boy Kristo sumpo akwantu a ye tui maame brother evangelist sofo pastor deacon asorba se wenye nimdia se wenye nimdia eniema bibiri sai ene na mepese me no di ho nkomo na me no mie no hyase ye prehwehwe nimdia akira kwai. Yes, knowledge ye hwehwe bi Ghana yenkoso nyina ye ntimi mpagya nyina ye nimdia ye lucky or minor lacking knowledge. Jemeso amen. Yentimu biem nimdia me man yenti obetwa wonu magu na wonso wapu nimdia nti mepo se medi me sofo medikan a kire nimdie no mu sedie sete ade a kiro. To acquire knowledge means to acquire wisdom, understand what you're doing, understand the life. O kwadri bibi mu nyam ntiase nyam suahunu said ye beya ubetin ye wo yiri nyina ase na obimpuntimi medada. Now yamfa baako wose nimdia me mani nti obetwa won magu yamra na wareyim ene sa wo hwe radio so na hwe TV so pa na ko hwe social media awreho ayawreho me hu bi sa na me se afem minim se won so wo life no so wotibia na ho adwiriw na wo behwe no na wo bi ene ne yere obi ene ne kunu na o masema bedu TV so na asemu anke ye baanu asemu a awarefo edo mo ho ye sese nkentiase ye adwuma no mutena se no mo ankasa so bo mo hio no no mo da betena TV so na we tuma no we na we ka we enemu nsem nyina na epiepie enemu nsem ade ye kokoma ade ye niwa ade na we tuma no we na we tuma no we Eja se wo nimdie wo aware na wote ase no a me paacho bebreu aware mu nimdie no se wo bi a bema wo ye etire ewo abusua no mu ka wo na wo yere ene befa dwen
Yes. A member baby no one nam for one fa a warrior my dream. When you warrior winning dear. Oba wada wachi. Yes, as I want to fight you to an among. Who were jana futu ho, and I wada wa down for dear na air bob brawa warrior him. Na bisi ye. Your member baby on ma, or one nam for one edited ma or Ukufia, Kasi chira wayere, a dwana warrior, ye say. Fa we fa ha. Ana wama wa downful any detect mount ewa warrior na what yasia. Wa downful na chira usuku afa umako. On se wo shas yese wo yes ani mana wo de sa namfo idea ewura wa warrior mu no. On se enema bibira shas yese se sa sunwie ne fi ho. Wasi nimdia a me man nienti. Obitwa won magu. Obitwa won magu. Ono obate ene na wo wanyem kura na ahwe nkura wodo ma ba wiase ene hwe wiase ya yeden na wantimi anwene ho se entimi yiri anaso oba amene ne ti amene no go mai se me kofo oba foforo ka ho a me de problem na eba fie ho o hwe oba oyere no ahwe oma sika su kura se swa ansa na empene susu asa ba ba jibi anu ato pressure ma je wotia ware ase no wa ware yemu nimdie no almost abra no opia ponti oyi sika cheche ma rof wonia ware yemu nimdie enu ntina wotimetena wonsa boba wo yera nkasa na wo bro no na wo di natem na gu nanum ase wo enamfo mu ni dwom ani abonten na wo ba wo da wachi wato no ho agu nanum ase na kire wo namfofo ase na kire wo dwumayefo ama wo yere wo gu nanum ase oda so sa na wote wonni nimdie. God should bless you already as you drink. When you are munim dear. Oba when a bear mate, a warrior munim dear pacho will be. Was in him dear me man yen tea, will be chow on mogu. For the lack of knowledge. Na wafo mote awarefo te da baakum na me paache obibiri asem wasi eno anadwo na motimi di atena wono mo saa ekọ na awotwe na se mo kra na munya wonti aware na se o ya ka aware na you don't understand it wonti ase ene youth no dodo no nipa bibrebe nti ase they don't know omunima ware ase di sete nyemusue hunu sua te ase hunu se ade na wo kro na ware na wo kọ no die wo muni nyanti ase wom se ntokwa wom yare wom kasatwitwiri wom ahofuru ye wom tenia ba bi ase suania ma bi na wote da ase akora no akofa kura enya kura bia na ye de genza enya kura bia na ye de genza wasinim dia me mani enti obetwa won magu asem keto no de du abusua fie wofa mo ne same me kasa wo wofa mo ne same me kasa de wo ye no wofa mo ne same me kasa hwe na no ayi eno a wo yese ahwan yese na nim sa ware ye mentem wase wo ese obufu ye ya wasesa wo niema akotena wadamfo so
obufu ya wasesa wo niema e de ko abusu fie obufu ya watu afiri fie ho yi onze okọ ya na oba foforo nso abehye ho oba foforo abehye ho bebreye sa mistake no no adi na komachi no afiri fie na wakohyem na wakohye na danfo no odum ofrɛ me amemfa ofrɛ me amemfa ampa enei akoma ne ba fom na oye okay no on se wontimi nkofie ho esi obi aka kyerɛ wo sɛ wo ho sɛ ukunu no ono oba foforo na ekoba wanya nimdeɛ enka asɛm ne sie nka be home so ka problem no ba nka be nya botre wasinimdeɛ a memani enti wotwa wo the lack of knowledge my people perish. The lack of knowledge, my people perish. Enti abrabɔ no aye womu no aware fam na medi ka hyase afiri bedɔfo so wo life no so na wo yere wo kunu wo ya brante afei na wo so bewura mu a mewi abam so bomodin tenie wo ye nase aware ne tiase hunu die womu tutunie mayi womo di ware sem nyina ba TV so radio so media so nyina no omunim they lack knowledge. I'm telling you, Obakid God bless you. They lack knowledge. Wasinim dia me mai enienti abrabɔ no aye bo we no se wenye Kristo munim di papa mata ho a unhunu boda ontimi moma no nye successful abranti a wasi so a me pacha was start life a wo pese wo ware wonya wo ba wo be ware beboa na utia na mo chansi bia woni mu aso hwele wakofa abranti a wasi so a wo pese wo ware wiemfo ba a wo pese wo bobra daachi hwele wakofa and eno kra so kra de wo de fine wakwa akofa fine yate oba wunyanye ne ho ade a afi na wasta wahunu foforo hwa kesesem a wo ye de kire no apostle ya gwachi besu hwa kesesem niema wuntimi na woyo obi a wahia na foforo niema wuntimi baby a na no ne kotan ya asem ukudidi wa wode onso wode hwe ka wo boy hwe fie eka bi a wo boy wo betena fie kura na wusu wo bewura adem na wusu ase wo pese wo ya ade ama oba ne hunu se ase wo ye fanboy bi ase wo nsem wo bi ase wo ya ade ama na hunu se ase wo ye surunku bi on se wo anya nimdie ewo anamo no a wo ne lady ni etuo no enei wo ho akere wo ama waka akere o se sese no se de one ne hyase no enti se biemti no ontimi no wonto aso kesha ase na wo mani hunu wo butum e mani hunu se de abrabɔ ne tia ka ebia enkote wasentem anu abɔ no ho kasa aware ma so nanso wabɔ ka mu katwitwiri die abrante bu okura wo ye gidi ni hia baba wei wona nante bese ku 2 years o ma nim wo o papa nim wo onua nhye da nim wo onim se wo ye gidi ni a one nam ho aso hweka wabo Jan opam mera emu sere pes kwame edi abrabo a wo mu pa ndi be yi obi a wasi so
Buokra what da saw them. Buokra few crown wa ha da yo. Mattress pen a daho. Mattress pen and a daho. And a TV no crown and see uncle to a crown. I say and sound so TV no crown sound so. And the Jumason sound farmer on this time. Or buy him a star. But you good evening. God bless you. Sheka wapo. He say get wo friend no kra won tene no mfa. Ana eja won tasentase obefre ko weti. On pressure about so. Enso nka ma wani da ho ana wototo onyema yi ana sika no wodi bisie ye. Dey because what you say wato fridge bi asi ho. U TV nie waya akonwa nkuru akama esisi dem ho. Wanya buta asiesie ho kakra de aka de sika no wo pe bank ya enye se magie difu ni bi bank ni bo ya friend magie di pe bank ya eye standard one ya entimi mu e wo Ghana no wa start tu susu na de boa ho ni nyina na wo hwehwem na wo bo mpaye we de wa nya ne sa o de courtship jiri ni ansa ye courtship wiasini kwakofo ba abon ho ka obese atenika wo wiasini be ma de ababa wa pie kudidi a wo wie de na kodem akoteneka na wonso e kozo koye sa de ne peye bechew edisem bechew ma asore no bejai ana lady ne no mo saa ana bedu dem so anu ayase asa ye yire tentan chese wo dan na ese lady ne sa de wasi wu wenya brabonum nimde etene wudwetire nyina hye wenya brabonum nimde abrante a wasi so foforo hwe namfosem bi a woyo ye adwuma kama wapetu do ho akobɔ gang bi ene no bone yempie chacha to mambeti twa double money wan fanim dia nto abrabon ho no enei on se ayede ama wo se obenya duane adi wase nim dia me mani enti obetwa wo no magu knowledge nyesue hunu e wa abrabon a wo bonu nyesue hunu die wonnim no mo bi nkyira wo ba bia wo pese wo hura no aware na wo pese wo kro no ma wo bi nkyira wo ya ware sei kwambe ne fa so ne be matena ware kwambe ne fa so no oba tena ware ya ye aduane sei let them teach you learn domu soko hunu die tuam understand it ene obi kotoka tiwo obi kotoka waye brebra serviska eye pa eye ni swade hunu kese kotoka no odi aye adwuma serebe ya wono so na brabo no betima fefe kama eye me pa cho minua mame amona opese wutu no na kotoka na de ma driver me boa no abe ka wona na wo so wanya mfaso because e business me pa cho obisem wabisam anamona wutu no obi atubi ama yeyi ama no obi so akutu ama ne nse guniti wabisam dem ko so jase se wanya botere misam na wahu se ka ben na meto a metimi dia ye adwuma beboa me a enye ka bia ne to de eye taxi ana huba yebisa o ma so aseme toka no akoto na nsape na sei na nsape na de bia ka gunu so na wo boboka na o yese ena fitam na hwan na ase get to know all details about kahu and some. Let someone teach you domusuko hunu die wom na wopi amfa sokwa anna na wachenchena
And yes, oh, I na makoto ekurano, matoka na wie, and ya no answer when you're driven in Adia Mano, and then yes, you can be basa. Eh, bisa muye. Was in him, dear, me main yenti. That lack of knowledge, my people perish. The lack of knowledge, my people perish. Enti adwuma no a you ought to get into no adwuma na wo pese wo ye no pese bia me pese me kokwa so me kofa niam ba ebia me pese me kofa ntois de gabus a wo se ntois no brebe na metimi kofa ba beboa bisa wo se ntois no me kofa ekura no se ka be se kwan mu ade na be ye ntois no you need to calculate all these things yes so fit ya no wura into business. Sit down, understand it. Emfaso se ni menya e kabetimi aba hunu niam ewom te de wo ya nase na dachi bi no wangura mu anwie ama wo enokra meja pressure me say obi nipa pebrebe awura into business ya o menye nim de wo o madwuma na o mo pese o mo yenim ana adwuma no o mo koye nim enne o mo twetire nyina ahye enso e bia nka wonya abotre bise mu ye wo season mu okro no amepacho yenton toys ye wo season mu ono a yenton nsuo ye wo season mu ono amepacho yenye business bi a wo ni season a ewo ene de eba it will be anka wo ye business ekra no you need to understand the nature, you need to understand the system move be na eko system no person yi business move business be na wo so a e betima akwa income. You need to sit down for pen to home sesen bisem ma obi nkyerɛw me say ubedi obi asem wachi obi kase bi anase obamu obi influence said de na no me no be kan no afi na wo dwetire nyina ko wura bibim business firm na making na ankwanko di aboa. Hallelujah. Eche urade asem men kase me ka honam asem enyanko asem na me kan sa no. The book of Hosea chapter 4 verse number 6 was in him dear me my enienti. The lack of knowledge. Nim dear. Se wonye suehunu e wo bribim. Woti birbiase. Wonye nyansa wo bribim. Very important. And I say, akwantuo no yapa na wakoton ni koko wakoton na sase obu okra no wakoton na busua de na nse aye wo mo free South Africa buy my back we said address what took one say 15 years or so more than that me refi years na the coin commotion see hon wabane empty handed na omo keka se wode omo ton abusua asase ene de ma no a ode tu kwai ton abusua asase nyina de amana tu kwai wantima ama me ye japade bi wantima fa bibi ama obo no ma no tu kwai ya na ne de mo ne ma no aton waton ne de mo ne ma nyina waton ne ho ne ma nyina nyese bia ye oni pe bo no afa na no na kire no obiska soso e de ayesa akwantuo no onya bi wo ba bia no aton ne de mo ne ma nanso se ekoba se bipacho bibiri se akwantuo bi anase bibi sa ho a me de nke betuofo fanimdia to ho if you say ya akwantuo na wutu wunim de betimi asie anything can happen. Na say amasa mpo a na niema na ewo ho no na nka wabɔ ho bai okoba eye obeto a eye wonya bi beka ho a eye because we afi na akɔ start life no ho bibia timisi ho
Oborn ma, we be here. Made us a dreary. Tony Nina, men for crunch, and me be on Ponchas, not tongue, because what you to quano, Okuyi. Yes, good at the dab, a brochera bontin shoe. Now, but your coy announces, and yes, it be a busy one ma, a susika, or coy and what quantity. Was in the dear me my immunity. Uchawon mugo. Ni dear me men into Uchawon mugo. Me dofo, ne anadwi, me ne washia. And more beer wood to a beer. And more beer wood to a beer. Say ye, Jumasem, say ye, ye can't say, a waresem, a suja for. A contumu. Nya botiri bisemu. Wouldn't nipa a contuno crofo a Jew musicadi. Connection, fake connection man for a Jew musica. A lot of many people. Wouldn't one more person to quire and crofo for the woman. And I'm going to share the social media. And I want why and let to do know you so fake accounts. To do know you so fake accounts. Fake people. We are living with fake people. Ya ni nipa bebra koban dodo no ye fake. Dwumadie bebre wo ho a emu nipa ye mu adwuma ye fake. So anything adie bia me pa chew Kristo asemu na me tufu yi say upese wo ye biara in this world domusuko obi kura de ana kwota asase mame no wasa kunyo kwota asase mame oye sofo ne de oye evangelist ne de oye odifo yi de e man difo no a woye ne nada. Don't let that person say be a career e wo adoma chede we difo ni nti no wa trust no we your sepeken nti no wa trust no just simple. We man of God no wa trust no just simple. Domusuko huni ni pakwa woye the background and status what is saying physically what is saying. Eno na mesi amane mesi si ewie ni bi line na to me say obi anka kwan ya wo nipa dasani bi mpo de na faso a enye bibia wo wanye enhwehwemu ankwakire wa no musuko knowledge no nimdia no o ma ne ka akire misre wrade so ono mu nimdia o ma onyansa koma. Mese topic no mese hwehwe nenya ade nyina mu nimdie na fa ka wabrabo ho hwehwe nenya ade nyina mu nimdie nimdie nya ne se o ti bribiase o nye suahunu o ti bribiase wo nye suahunu wo kwadare bribim wo nya ntiase efira komem anase wo do bribim sukọ ahunu die tuamu na wanyam nyansa aka ho. God bless you, Prophet Ima. And you can't see him their knowledge. Na yabe ye Kristo fui na se yefa bibia tra na ye toto niam ase a dofo obi ebetima ma wonsasifo. Hallelujah. Wasinim dia me man yenti obetwa won na nka me se last bi ba media na so ma make it enya senketwa na me se makano me life so na sofo aware ye kana say ababa wa ba kwama na asore ba ye ne ba ana branche na tuko akotena buruchire enti oba ne sofo panini na tie na sofo panini na ka kire lady ne say lady no was spiritual marriage enti sa spiritual marriage na nsana e beftimi afiri wa akoro no age se o the anointing oil e fa ne be ma ho no ne oba ne ededa na wa kotu babra ka kire ne say momfa anointing oil ensra mase
Bible no stati bibi sɛ ɛyusu mase. Enti mase no kyerɛ sɛ yɛ ɔbaa na name. Hwɛ. Isan sɛ ɔbaa no nso wɔnsua twerɛ no nti asɛm no asɔfo no kae no ɛtɔ na dwenem na ɔsɛ sɛ spiritual marriage ha me de a na sɛ sɔfo optima kutu quotation sɛ wɔ ba brum sɛ ɛsɛ sɛ ɔde anointing wɔ yere fa ne bɛma no ɔne me deda de a na wɔn nso agye atum na ba brum no na Yesu bae no saa nsɛnkyerɛ ne wei ebi si henfa ɛnyɛ bibia ho wɔnsua twerɛ no ɛna wɔnya nimdeɛ. Wɔnsua twerɛ no wɔnya nimdeɛ. Acquire knowledge. Hallelujah. Sɛ wonya nimdeɛ a medɔfo ɛma wo nyansa wo because nyansa ne nimdeɛ nanam. Who read the book of yɛka say 2 Samuel chapter 12 verse number 1 a odifo Nathan ɛwɔ ne fie. Nathan ewu ni fie onka bi hye won o saa na awurade nyankoba na sɛ nkonkron de kyerɛ ne sɛ ɔhene David abodwaman ase akum nipa wom okum nipa wom obia nso nim nkonkron de asɛm kyerɛ ne bɛyɛ den na wɔdɛfoɔ te sɛ ne nsɛsoɔ te sɛ yewura odumfoɔ na na ɔte kokɔ so ebi mbo a wɔbɛkyɛn so saa na oboko ase wuye aba wanim ana ɛsɛ sɛ ɔkɔkɔka ɔbɛdɛ no akɔka honkonkro so de asɛm na kyerɛ na ɛsɛ sɛ ɔkɔ deliver ɔkɔ edi ne siye ɔkɔbɔ ɔpra wɔse odifo Israel kania brɛmu ɔma na konwa na ɔtra so ɔsenana ne ba hɔ minu bedi nkɔmɔ wɔse enipa mienu tena krom baako yɛ sikani baako nso nyɛ sikani sikani no wonwa bebree ne enema bebree wonya hɔho na ɔsɛ wo hɔho no enantwe bebree wɔ no amfa mu bia sɛ hiani ni dwan baako bebi ana ɔkɔfa no ɔdesisi ne ma hɔho no hwɛ nyansasɛm ani nimdi sɛnka odifo Nathan ɛde kyerɛ David nyina nim de siye wɔse saa berma ne se wo afei nneɛma ɔyɛ ne nyina wo ho brɛ ho anwan mpre na ntuaka na no ansi kura no so ɔdɛfo ɛyɛ woa wakum obi afa na yere abodwaman asaye nneɛma bibiri. Hallelujah. Sena me pache wo Nathan nimdeɛ na nka na ne ɛka na hyɛ ne nyame dwuma a wɔyɛ ne ho a enka ne nkwa ɛso twai enka ne nkwa ɛso twai awurade ma ne nimdeɛ eti wo yɛ sɔfoɔ wo yɛ man of God wo yɛ nyankopɔn nipa me pache wo nye nimdeɛ ɛfa ka wo dwumadi bia wodie wo odifo kasa nipa ho an wode ne sabenkum kasa mu kra yi wonimdie wo yes etina trosem so wa ma binum nimdi senka kasa kra yi wonimdie wo man of God kasa yi wonimdie yem preaching ni diatem yem preaching takinipa Yesu bai wa metakinipa Yesu bai no wa me preaching ni diatem watwe akra man ho adan na wodie wo preachi akire obi a wonim wote ne bonim woye ne bone ana wona wo si wo hunu han ana awurade asoma wo enti preaching na ko preachi akire no wo preachi adwensa akira adan na wo si di na tamu na wo ka na kire obi timi preachi na asa ahye obi abufuo nipa na wo tie na asa ahye na abufuo wasi nimdia mi mani nti wotwa wongu saa wotwa wongu no enkyerase nyina ne hye afei nyema bewie akire no na Yesu nya awereko ayeka ana obi kan wasi mabokagu wanya nimdia wona wuye ni said anamona wutu no at the end die ne be firi mo aba nimdie knowledge. Misre urade mani adofrum se enda na dua me kasa asem de akire we.
obi ampre hwehwe bi akira kwai na me wi a mekiro ba bi a obenya bi wi a mekiro ba bi a obenya bi eyade asombo ani nyansa ne nam ene ntiase ne nam knowledge nimdie yenton store ani yenton school mu o debrebe you wiase de no nyankopon de wo school mu ne de se ne de eno nam ne kwai but wo sua wo hunu knowledge Abrantie we Naboth 1 Kings chapter 21 verse number 1 na onim de pa yes wonim se obi eninim de ema na busua nti abusua pani no akoton abusua sase sika no kra wonfa nya japade bia wo din wonanum wo discaresa wo hini bi ti akonwa so oninim de no amakwai na galamsiefo no mo sensase o nimdie no eni honinti no mo sensase wonwene daache 20 years to come no wonwene de betimesi 50 years to come wonwene de betimesi no asen asase nyina marketplace ni aton baby a ebobo ejanan bia ni aton isi kumase ha miamia bebre wo ma yeni baby a ye obi wu ani awo yakofa ayibi ni atoro so block by KMB ezo be kokura na KMB fokura ni mo hwe and the street is ye main road street utibisa ha kwan we ye busy road eho na me pacho bebre na ya block ni ye adentia and na a lack of knowledge lack of knowledge abemu na nsini a okoyi kwai inse so obeye kwan ni ye na a benefit oman no na oman no esikasem atim ho adweye no ye beyi kwan na wie achekura 1 year na kwan na se atutu e kwan ye bi kura nke ese nke ye ne double road ni aye ne single road oko eyi ahonjo run about afi na ho kakra no omoye ne double maye double no fiti overhead ne so saa na mo ba ada na mo mfa mesi run about no so na mo jaye se na wo sesere mo dada sese nkomu yi o obi nim ya ye na ho no mo jatu ana traffic ya ba ho saa fei na sei omudi mfidi akogusu a omoye we enye kapre no eye kapre no sa wotwene daache a wo ye bribe na wo ye ne preko ene na ma brofo no ko omenim no was it the lack of knowledge nyesue hunu te dia wo ye na se dwene daache tutonie mayi sa dia meyi at the end de be firi mu abani nyamunti ase ansa na waye na kina bi no anase akire no wanko no ho ansa ankoye beden foforo ankofa adwendwe ankofo haw ankofa bambuo ankofa stress ya mrewo nyasuo hono ne the lack of knowledge my people perish Naboth you be a no wo nimdie enti wo therefore Ahab ka kire ne say fa wasase ne mame na memo asase ye papa okofi an okotanse den no so therefore we pa okase me akwada na asase papa bi wo mare na o nwusu no na meme de na ba peje memfa mawo hallelujah wase memfa mawo enye kum no kukun no a enka Naboth ampa wan fama no Naboth so wan fama no de ne pene ko fa asase no ene obi ye busua pani otimi kan wo fa ase ho ye kan se wo fa ase yetimi kan ne wo fa ho no maka bom no makoton obusua dwapade no ma yes kan basa adofo no me se hwehwe nenya ade nyina mu nimde
hwehwɛ enana dwi asema me no wo kaniti hwehwɛ nenya ade nyina mu nimdeɛ na ɛbɛboa wo aboa wo ma aboa wo daache domu so kɔ wo de wo yɛ bia mu kristosom kura wisdom kristosom kura yɛ wumu kura no sɛ wo so wobɛkɔ asɔre bi kura no a nyabotrɛ domu so kɔ hunu de hyɛ aseɛ hunu baabi efiri hunu mo nkyerɛkyerɛ hunu de atua mu hunu de atua mu na imane nya wo sɛ wofiti ya na de ho awura bibim wofiti ya na oyɛ bibi wofiti ya na akɔ ha nyambotrɛ suane hunu hallelujah suane hunu sɛ ade a meyi bɛboa me ɛbɛwie me sɛe ɛbɛkɔ akɔsi sɛe ɛde mfasoɔ na ɛba ana mekɔtena baabi no mate ne suo ɛne ne ɛka ne sɛ knowledge tena no Yesu Kristo kasa sa wɔ sɛ wɔn a ɛwɔ ha no ɛyɛ sene wɔn a wɔ Thessalonica mɛboa wɔn de wɔyɛ oyam pɛfɛ gye asɛm no sɛ Paul ne kae wɔ sɛ wɔn a ɛwɔ Thessalonica no yɛ sene hehehefoɔ mewure fi asɛm no wɔ sɛ na wɔn mo de wɔn yi wɔn yam pɛfɛ gye asɛm no na wɔhwehwɛ twerɛ nsie no mu daa hwehwɛ hunu sɛ deɛ wɔatwerɛ no mu no ɛte saa na they decided to acquire knowledge. They seek. Matthew chapter 6 verse number 33. Asemena Yesu kai. Was a monhwehwe onyankopɔ ahene ne ne kane. Monhwehwe. Seek. Domu suko hunu tiaseɛ. Eti heaven no aye pa krokra no se wonyi obi a wonim dia you cannot na wanya Kristo monim dia ebeda no atena se se wanya wonyankopɔ hunim dia ebeda no watimi adi na hyede so se me no obi anu anya awurade monim dia ebeda kura na yatimi de ye ho ato no so into this life before say onipa bia no ubetimi aye successful anase baabi a wo kro anase dwumade bi esi wani so bia wutuma no mo no ebeye ya ma no agese wanya munim de wanya ntiase ewom I want to tell you what I how you gonna survive? Hallelujah. Tio Mayamshe assemble Daniel chapter 1. Sorry, Proverbs chapter 1 verse number 7. Euradi suro, euradi musuru, etwinim die ebeni bajay. Se obi pesu onya nimdia ya hwehwe so obi pesu onya nimdia. God bless you sofo. Obi pesu onya sa nimdia tronsema me ekenya dedika usuru awurade esese usuru awurade kwen fa so nya nimdia no enche mepon kwen fa so nya nimdia no ena mekan usuru awurade Proverbs chapter 1 verse number 7. Proverbs chapter 1 verse number 7. Proverbs chapter 1 verse number 7. Nimdie me say hwehwe nenya adie nyina mu nimdie. Seek for. Proverbs chapter 1 verse number 7. Proverbs 1:7. Proverbs 1:7. Tie. Wɔse Awurade suro ene nimdie mfiti ase na agimifoɔ ebu nyansa ne nkyerɛkyerɛ animtia. Awurade suro ene nimdie mfiti ase. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. The fear of the Lord is the beginning of acquiring knowledge.
Eti onipa bia Awurade suro wo ne mu bia no me paacho afei na nimdia a yɛde bɔbra ema nkyese abrabɔ ne yeye Kristo sumwa no bontuo no awie pɛyɔ no na ahyɛ aseɛ na egeminate. Ɛno na obi te hɔ no ka sɛ enti asmesi pa na wo saa nimdie wi enti wo na atimi ayɛ ade wi enti onya sasu ehunu we wai. Yes, na adwene mu abie. That's the key. Yes, ni pass message de na adwene mu abie. Mami asmesi de na adwene mu abie. Obi di Awurade wo suro nante a ne kasa akora no eyi na di. Tu so kasa anyansa wom atoni pa adwene atoni pa koma so. What the idea be about to say eboa a very very educative a supportive. Wasena nipa wontie wase na agyemefo bu nyansa na nkyerɛkyerɛ nimtia nti obo no asema ye kan yira kwa omfa yanso menim sɛ all life so de obetie na de aye adwuma. Seek for knowledge. Nimdie wo Kristo wate asɔre kwambe na fa so amepacho manage asɔre no. You are a church leader kwambe na fa so manage asɔre no. Obi ni asɔre hu nimdie enti amasese na asɔre no kra no e collapse adentia tam wo de pon sɔre ma eti abre fa nimdie to dem go so tiase asɔre no ho 24/7 enipa na yedo omo ya asɔre tie nkomo ne nipa na oba asɔre no se ye mpaabo se ye den yo dwine hunu se ye mpaabo na mo ya dwine hunu se me paacho bibiri enkura wo suku maame na wote won wode ne bako suku papa na wote won ne ma wo suku odi bia na yiri wo adwumam eno ono na betwesi na oba mpaabo ebia ni kuru wo adwumam ono na twesi na oba mpaabo ebotu a awiatu enkura ponsuku fashe utrim se sofo ene wiase mu nipa bonfo aba enti de beye na maame ne ba no nipa bonfo bi wudi ni bi mfakire nkofa na se wo maame se mefa nko emre fie na nso mi wa woboa no kokunu no nti ka wo sha asori asentemu a na me pa acho omu po otu no ka wo de ache kura na exactly 132 wo de po otu because enkura kura ne kuro bi pon 3 enti wo pon 132 a based on baby a wo ya asori no 130 kura wo pon kura is okay na ma wrap it up na nipa na timi anya ka ntem akono akofa ne ba wo school enkura na seso okoye aduane ma wo no eseso otimi prepare bibisi ni kuno traffic wo krom ensuo totɔ nipa no ba nso nkura ka wenim nya ye nimdia esese sofo anase church leaders ebinom musua na muhunu na boa masɔre no ana asɔre esotia na ete emso obi na keka nse ni obi awo management ni nkoyi management nkoyi omo masɔre ana wanwan anamo amutu ensɔre maso etesei asɔre ba ho kyere no a emwa be na wo mu a wonya firi mu. As a pastor, ya woda asɔre ano me pache won safo ma even wadwuma yefo kura wo ne wo mote pono ho tie gomodi wadwuma yefo a wo ne wo mote pono ho epono ho workers no a wo mo ye adwuma wo asɔre no mu no empere dodo sen and watima invite wo as meeting na wo mo di nkomo afo wo dada sitinem on se binsi dada sitinem ono mo na ye nyankopɔ adwuma da bɛn na waye bi da bɛn jobo drums ne da bɛn na ade na tena se na me pa ache wa tena se abusa na se ko da bɛn na bɛ ware adwuma abrabɔ na ekɔsɛi o family etesen oba na abusua na se na te
ɔsɛ nimdeɛ a memma nyɛ nti ɔmo twa ɔmo agu. Don't say they see the keyboard do book keyboard one turn on my sorry. The auto journals one turn on my. Yes, you who. Ya dear would the back capture and sorry mano. Amu matna ho. Ya dear ebema one namon and I say one woman ye radia jumano umeni bechi no be ye jumano Frenchem na ebefra kuma pem. The lack of knowledge, my people perish. Besira rade so monim de ehonhom baby a wo hwe me firi bia. Eya chede urade nche obi. Onche obi. Me de me bie nyema bi so ana akire urade mane adofo me wo life so. Chinkomoni. Aye adwuma kakra o betu susu aye no wa abrantia wasi su foforo wodi sika nyina decorate ne dem ko wura abrantia dem pa wa hede ni sika o wasene edem de medem de wura mu dia wa fe no wasi so hadai wasi su foforo wo hadai awo 2 years ne so a ye ba be jo advance engrofo POP bi no akobọ ne dan ho na de 52 inches abọ also hadai anu aye dem what is said the dan no na esi ye unye serious wo unye ni so ade hu kura eni so ade hu wuni bi ba kokura wo hadai wo dem kura fese ne fie wura dan no a wotim single room na wotim emu ofe kura se ne fie wura no abu ya bwa no obi o hada no wa mu ma be wo koje dan na no kofa POP fo no be yie bi no mu yie bi ba bi e de divide bi hihye bi na o de light etuatua mu no abo AC abrawo betima ko top prod anu asafa girl aka ho abrawo betima ko top prod no wetima ko si singing room asiso a enko ba se 2 years aso obi bebo punu se advance na so nti ye na mama 2 ena ade ba ko ehi ba ko kura woni se atakwa me dan a nipa ni si ni be se ya kana se 1947 die 1947 die ya tutu dem o se cement boy de no so no atu cement ono na si blocks dan na nsen ya no na ono no si ne de no 1947 block bricks was cement boy ayu jawajo was cement boy de no ono nso atum akọ ha da we na wotimo wo me pacho bebere wo mfa abrabom nimdia nto ho hwe se eni ahoden wo ho a wo ahoden ade ye adwuma ye yi no ubesie sika no akọpe kota proto biaje wa hyehye singi wuru wo so eto akwakotenem oden de ya kesesem anafunsu no anso osesa no ososo ye firi bibi swap no swape no yese no swape no yese no okonanim yes 17 sesi obia ya ma sesi ne last drop a wo twen ya ne se 18 pro mass beba no kwako use wape hu sika nyina go dwene dachi wasinim dia me man yenti ene Kristo sum dodo no lack knowledge enti abrabono akoye nsem bebre na ye nante nko a nante mirika sa awurade sura esese ye de ye adwuma na wode nimdie honhom mayen na eboa ye dada setena eboa ye me yetimi nyanyina so de bobra no ewo Kristo mhye Kristo anmunyam no ya po awurade suru
Into a man named Diana, a boy. A boy. Was in India, me many to be to actually. Was now also a son, say, wapo nimdienti. Wapo uradia 70. I shall see me name software. And I saw for baby up already won him dear. Because already sure knew Proverbs chapter 1, verse number 7. Already sure no can was him say, Senkuni Pesura Radia, and Uno Benyan nim diem fitiasiano, Bibri in Sura Radi Birim. Already sure the bonnetai. And the moment when Nipa en suro bonnet, now Bob Brebia or pen, a beman nim dia if you rade hono, as a senka Benny Panchan or the two anamono. Intimate yet maybe. Inti Christo munim dear, Mommy and Perishabi. Na Euradi suru, and I say Sura Yesuru Yankopo, and in a din in Diaba. It would him say we would be a dear friend Daniel. Bible sina Usuru Eurade, Usuru Yankopo. It is saying Yamisuro no ane wunimunti, Daniel, Eurade de send him DNB, a channel qua. Yankai, the book of Daniel, chapter 1, verse number 17. The book of Daniel, chapter 1, verse number 17. Daniel chapter 1, verse number 17. Me say, Shushanenya adie nyina munim die. Shushanenya adie nyina munim die. Knowledge is by understanding something. To acquire knowledge means to understand. Tidia wo komunase, tidia wo yenase. Nyesue hunu kwadriwom sua domusuko. Yehwe Daniel chapter 1 verse number 17. Wasna embrante wa baneyi. Onyankopon ma wonum enwoma eni nyansa enyina munimdie eni enitie. Na Daniel nya anisuade hunu ene daye nyina mu nso ehunu mu ka ho. Eya chadia onyankopon ne dema na odum Daniel ene ne mfefu bi. Efise na Daniel no osura wurade. Ne mfefu nyina no mu sura wurade. Etiama wurade nso di nimdie ne nyansa ene nhunumu akoma ede tomwo kwa. What do nkwa na onipa bia wo nimdie na nhunumu ka ho se nimdie we ka wabrabo ho bia because ene nyansa ne nam nyansa nimdie ne nhunumu enantibom se wurade dumu bia ene na mawudi. Yes, every man's sources of income and our sources of wealth eye nimdie ne nhunumu ne nyansa. So okoto su obi abobra yeye, okoto su obi abobra edurachiri, obi atima ye adwapade bi, obi atimi a gaining life, obi a prosper can I say wa prosper say ye Kristo fam, say ye wiase fam, eye nimdie ene nyansa. One knowledge, watoto niema. Ediabra asafu Yehowa ema Daniel nindie ni nyansa no eni nhunumu no. Daniel eno no die ye. Daniel eno na befa ne sources of income ede bre no. Already Daniel chapter 5 verse number 12. Ebra besasa ensatia bi ebete ne won no. Tie wose na omope obi oba be kire entwere na ase enkomo bi koso wose na wo hunu honhom a echenso ene adwempa enimdie a ode kire daye ase ekire nsem a emu ena ho ase
ɛsa sane apɔ ɛwɔ saa Daniel ya ɔhene tu ne din Belsasa enumu enti ma wɔnkɔfrɛ Daniel na ɔmmɛkyerɛ aseɛ. Hallelujah. Ebra Belsasa apuntum ne nsateɛ mbɛtwerɛ fasuo mene teke afasin no last me no bɛka ho asɛm ɛna omo bɔ Belsasa amaneɛ sɛ abrantie bi o papa te aseɛ no yehu enyame honhom bi ewu ne mu onimdie wɔ nyansa ana omo ɔka sɛnea abrantie ne te Daniel ɛho asɛm na no ɔka ana ɔsenti mane nkɔfa ne mmara mo ma abrafo nkɔfa ne mmara na wɔmɛkyerɛ ɛyɛ nia ɛwɔ ɛfasuo no wɔmɛkyerɛ aseɛ na ɔwɔ nimdeɛ ɔwɔ hunumu nyansa wɔ ne mu ampa isan sɛ ɛyɛ akyɛde a Onyankopɔn de ama Daniel sɛ wɔma ne nimdeɛ ɛne dayeso ne nyansa ne mu hunumu no Daniel bae ɔbɛkyerɛ aseɛ ɛma ɔkan verse number 20 ɛyɛ 9 no a wɔse ɛna Belsasa kama a wofra Daniel ɔtam kɔkɔɔ na ɔde sika nhweaban egu ne kom na ɔpae ne ho asɛm sɛ ɔbɛyɛ de ɔtɔ so mmiɛnsa ɛdi n'ahenni mu emutumi. Sɛ obi nya Kristo mu nimdeɛ a sɛ obi wɔ Kristo mu nyansa a sɛ obi nya Kristo mu nhunumu a ebi abrabɔ kwampa ɛde ma mese medɔfo ɛna nadwi hwehwɛ ne nya mepaakyɛw nimdeɛ o nyadeɛ nyina mu nimdeɛ sua ne hunu na bɛboa wo sua ne hunu adwuma na wo mepaakyɛw wo pɛsɛ wo yɛ no adwuma na brother sister wo sua no sua ne yie deɛ sese hunu bia hunu sukuu na wo kɔ no deɛ sese hunu bia hunu awurade adwuma na wo yɛ no evangelism no prophetic ɛne asɔfo dwuma no asɔfo dwuma no yesua domu so kɔ wabrabɔ nyina so bia domu so kɔ hunu mu yie na ɛno ɛna wo twedi ampo Nyankopɔn boa wo gyina so de abie kwan de ama wo Ise Daniel ɛyɛ akyɛde a awurade de kyɛ ne ntina emane bedi yie knowledge emane bedi yie emane benye nyina so emane nemunyam emane durachiri emane timi ye Onyankopɔn adwuma ne wie na mudiem odifo no a Onyankopɔn asɛm soma no sɛ ɔnkɔ bete na ɔnkɔ hye nkomti afɔrebukyia no edi ne kusiye wanya nimdeɛ enti nsɛm a onkonkron ka kyerɛ no ɔde kodi nkɔmɔ nsɛm a onkonkron ka kyerɛ no ɔde kɔto na no ewi asɛdeɛ ne siye ne nkwa so twai sɛ wanya nimdeɛ a wonkɔkora so timi twa sɛ wanya nimdeɛ a maame waware ne betime gu sɛ wanya Kristo mu nimdeɛ a adwuma no ebetime collapse sɛ wanya Kristo mu nimdeɛ a akɔnto mo kora no ntimi nso aba bia sɛ wanya Kristo mu nimdeɛ a adoma kyɛde awurade de ama no abonsamfo bɛgye atiatia so bonsam bɛsmo ba bia amano ma bɛsɛ no acquire knowledge acquire wisdom bompaye sira awurade na wama ubi na emfa asetena mu nkoso ne mpuntuo mmerɛwo yɛware bo okoro na nya adwumaden nya mpae tintintin bia Solomon bae yɛte so okodoe Solomon ankwa mfa sika nkohye ne sɛm so okwa akɔyɛ do wɔ yɛfu nso kro de bɔ pa because ka ho yɛte sɛ Solomon kɔfa sika na okodo mfigire wɔde nimdeɛ ne nyansa awurade ma no ɛna kyekyere ne empire edu obia ne na nko ɛna bebree ɛna wɔdi hini nyina obia no wɔne ne bɛkoyɛ nyansa ne nimdeɛ akyɛde awurade de ma no anadwe bomode na prehwehwe boate ɛyɛ akyɛde awurade na de ma Matthew chapter 7 verse number 7 ɔsɛ misa wɔde bɛma mo monhwehwɛ mo behunu mommom obehini mo na de obisa no wanya de ɔhwehwɛ no hunu hallelujah
Eti nana dwi ya me ba wo nchen me dofo a me ne wahia we ne nkomo a me pa cho me ne wo mabediye. Knowledge nimdie eya chade asombo se wonipa wonipi wa brabomu a me se we mobo. You become hopeless. You become nothing. Eya brabo fa piminyina so efisade bia wo ye bia no eno se me pa cho be ye anase nye ye ejansade ne so. It is a way nyemu esuehunu na wano musu kwa ntiase a ana adwuma wo koye wa ntiase abere no ayama income ba. When you're dropping driver, when you're dropping every Anoga junction, Quatec, one tear Jumanis and petrol, and they said your car, maintenance near the idea. Obeka say, me patch 20 Ghana, man 50 cities, man 30 cities. Obechika na boka. Ubechika na boka. What befe fan nam for sa, we de madam for no akusino, we de mesewa, no akusino. We dey one last me catch the lady baako ana me catch ne say ye woni mebu ho no mo a ye mfa e ba na dwuma sem a ye nya ne say minua ne madamfo wadwuma no begu. I told her me catch the ni princess sister said ye wo ye onema we dey de bia baboka o wadwuma no begu. Ojuma no begu was a brother and I'm saying no kra na meka che no so for ba na we ya che no wadam for ba na we ya che no na nyeska na ko fa ne ma na e bae o siska and I'm saying eye sika nti genebo no a wo de gi no a okoto na bonte angonto o so beto na I'm saying yes. When it comes into business fa nua to nchen, when it comes to business fa me so for to nchen, when it comes to business fa me kunu to nchen. So person bobra ku anim yie na so aba yi nam for 7 hours adi we bi nua na ho anwan ene na ma bibiri adwuma guo no. Me from madam for ka ebire bi madam for pa madam for enya nchen me nua adwuma ni adam for no ye adwuma taxi o jimska ahame ana me so nkwa anya nka mentwema no because adwuma na wo ye woto petrol it wo de chicha you will maybe bia wanya wie bia emfaso ne wo mo na ne emfaso na bia consideration abem ene de metiase na ade edaka so memfa mechew enje adwuma sa you ade bo ma wo de cha ho dwo de ho nyo no ene kwa so wo de che business asem na making we nyina ka krisosomo wo we na obi afrew ana madwuma no gua na eguo me sikasem nkoyie sikasem no wo ye sikasem dia na wo ye sikasem no wo ye wo hwe so sei se na wo si control sikasem fa dem go so ta se na me bana de che me na we bana de cha adwuma no engolapse ebeku knowledge nimdie fa nimdie to ho obo no oton ay fruit ni ade na no so behwe no akofa ayi ya ga bia kodu abrobe ade etime pro no abeyere so na pro no asesa togu wamfa nimdie anto ho ana we wo no se mekofa ade no 1 cedi ka eje me 50 pesos enti aye 1 cedi 50 pesos e ho ka nyina ano no enti ande ma memfa nye 2 cedis ana mamfa nye 1 cedi 80 pesos still na so benya mfaso we do obekọ no ase 3 cedis obekọ se 5 cedis na egu ono sa na pro no asese ni nyina no akoto ogu wa anya usika wasa abokagu we mfaso be na moso enti anamo bia yetu ene kristo kura adwuma yeje no ade nyina mu hwehwe na nya biribia wo ye mu ntiase
na de odo hu kogura mu nya mu ntiase a se biribi kura na besi wom se biribi kura na betresti wom an ye ya isan se wo mu nimdie na wo mu ntiase enti enhawo na ebemma wo nimdie kura broso ama wo kura no ama wo akwanya foforo bi kura mo tutu ana mo bi kura sa be wurawura mu a ebeboa wo ama wanye wasodwie edi Kristo mama ene adoforum yeti Awurade asem de akọ enkwagye mu no na yehwe saa niema we nso ye Ghana ma ye dawo kakrakai ye nimdie ewo fom bebre wo niema bebre mu kensuo tutu ye nuane bebai esese nka o man Ghana nke wo niema bebre yetimi process ye produce ye use raw materials ede ye niema bebre na benefit o man no na nso nimdie no aye nsem bebre nimdie a me mani enti twawo no mako Awurade mma nimdie na oma ne ho suro ne emetena so onipa suro Awurade twembe no no obi adwene na wachire ne wonye bisire Awurade se enkyerɛkyerɛ yetie ene anamo a yetu kakrai omfa ne honhom no mehye mu na omwaye na ommaye nimdie ene nyansa koma yentimfa ni nachi ewo no kurem yentimfa entra ya ware ase yentimfa bi ene afoforo mfantena yentimfa ni dwuma yentimfa ni nachi yentimfa nye na dwuma ni yi na yentimfa ntwe akra emo no kra Jesus ensiuye ewo Yesu dinamo amen. Edase Awurade enhwa na onte nanimtie emfa enchro na onyo akese higher salvation our dwumadie ana ogusu a wotie no ede ene die no abana wieye yetu hofo. God bless you. Obaba Kate Radinja yetu hofo enti yade bana we o asem bi kan ewo ene message na buy na bit my request ene message na buy no wo biribi kan obetimi a request na wa be kan fefefe na bibia so etimi ay kama okay minko Papa Kate obaje wa God bless you.